Abusua me ne wo asan so de ahyia mu bio ma me ma watena ase san so ma wakɔ aba ɛmfa ma Emergency Ghana Movement TV so na ma me ɛnna wase sɛ bebia de brɛ no like na wohyɛ na subscribe nso ɛde ɛma me na do comment nso to comment section hɔ ɛde ɛma me. Abusua, Nyankopɔn nhyira wo. Na ɛnnɛ yɛ maame bi na ɛde n'asɛm aba bɛdan MFK. Abusua, sɛ wɔde to dwa abusua ɛbɛgye wo nsɛm ne nyinaa ne sɛ bɛrima ɔno na bɔ bra, bɛrima ɔno na start from the scratch, bɛrima ɔno na te n'anim fi asa n'anim mfifire ɛde abɔ no, ɔno na wo mmamu mmienu ɔkɔwo yɛ. Abusua, the second born, aberanteɛ ne sɛ ɛnyɛ ne dea. Na deɛ ɛyɛ nwanwa kora mpo ɛwɔ mu ne sɛ aberanteɛ ɔno ne boa no na Italy na ɔwɔ, na Nyankopɔn ayɛ adom a na ɔpɛ sɛ nkɔnkɔ Germany. Nyankopɔn ayɛ adom ama ne flight no ɔmɛtumi ayɛ ho biribi ama na ɛwɔ sɛ ɔkɔ no, aberanteɛ tumi hwɛ TV ama ɔmɛsɛ ne flight. Nyankopɔn yɛ adom a ɔbɛyi sa so boa no ɛma ne kɔduu Germany hɔ nso a, abusua, aberante hɔ kɔwia tɔfe ne biscuit ama abɔ n'asan so aba. Nsɛm nyi mu kyerɛ mu no, abusua, bɛgye wo nsɛm. Mennim sɛ ebi aberante yi deɛ sɛ ɛyɛ honhom bi na ɛdi n'akyi anaasɛ ɔno ankasa ɛna ɛyɛ ne ho. Nsɛm pii na na maame yi de to edwa na nea ɔrepɛ de afi MFK ɔyɛ nam so ɔde asɛm no aba abɛgya me nsɛm mmerɛ no. Yɛnko no kɔtie ne nsɛm no. Yɛnya papa no nso ma yɛne no twetwe nkɔmmɔ, nti nsɛm no deɛ ɛdɔɔso na ɛdɔtwo nso. Kame no kɔhwɛ video ne ɛbaa ne obiam deɛ no nso abɛdan wo like na hyɛ na subscribe nso ɛfa ɛma me. Abusua, kɔhwɛ video no. Mpakyɛ, te sɛn? Yesu adom pa. Ɔwɔ me, yɛfrɛ wo sɛn? Pakyɛ, ɛfrɛ me Rose Dwumɔ. Auntie Rose, anɔpa yi deɛ na ɛde nam? Mepakyɛw, anɔpa yi deɛ ɛde nam sɛ me wura ne Mr Kofi Nti a ofiri Kumasi Atafoa a sɛ wasesa ne din ayɛ n'agya bɛn a ɔwɔ seesei ɔte Race Course ɛtɔn nneɛma. Mepakyɛw, ɔwaree me, ɛyɛ me engagement, yɛ wedding na ɔtwe mmienu ɛna me bra ne ne yere wɔ Italy ɛna ɔmo bɛfaa me kɔɔɛ. Nti me nso me kɔɔɛ no na me yere me ho yɛ adwumaden ɛne adwuma a na meyɛ no na ɛnyɛ adwuma ketewa. Adwuma no, me ne mmarima nko ara na ɛyɛ adwuma no. Adwuma no yɛfrɛ no concelia, leather de yɛ bags ne mpaboa. Na me mewɔ Italy, Vicenza, baabi a na mewɔ yɛfrɛ hɔ Vadagno. Nti megyina ntenten saa afiri anɔpa ekosi anwummerɛ, mɛhome a 30 minutes. Ɛne ɛnyɛ adwuma ketewa. Wɔ ne nyinaa ne sɛ me kunu mepɛ sɛ mebɛbɛfa no na mede no ɛkɔ aburokyima mu. Nti meyɛ adwuma, Nyame boa me ɛna menyaa paper ɛna megyee dan ɛna mebaa Ghana ha na mebɛyɛɛ no papers ɛna mede no kɔɛ. Nti mede no kɔɛ ɛna Nyame yɛ adom ɛna ɔkyɛɛ abaayewa baako na me nso mede no kɔɛ na onya nya adwuma nyɛ. Nti meyɛ m'adwene sɛ mede ne brɛ me sister a medi n'akyi, me ba no brɛ me sister medi n'akyi o Kumase ha, na kyerɛ sɛ wahwɛ na mɛtumi akɔboa me kunu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obɛtumi anya adwuma ayɛ. Nti ampa mede me ba no brɛ me sister medi n'akyi wɔ Kumase ha ɛna mesae kɔɔ Italy. Nti mekɔɛ no na Nyame yɛ adom, me din mu no aban me na mede ne kɔɛ, nti aban de paper maa no. Nti aban de paper maa no, ɔno nso mede ɔbaa ɔtena fie mfie 2 na ɔnyɛ adwuma. Metɔ ma ntɔ ma hyɛ bosome na mama ne bi ato mbɔtɔm sɛdeɛ ɛbɛyɛ a n'ani nyɛ ne ya. Nti aban ne ne paper maa no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔno koraa no Italy hɔ adwumasɛm ne ade no ɛden. Ɔno nso ɔbaa no deɛ ɔbɛkyerɛ no a ɛsɛ sɛ ɔnya adwuma yɛ no, wokyerɛ no a ɔnyɛ, because adwuma no ɛna adwuma ɛhɔ adwuma no ɛden. Baabi a na yɛfrɛ Ɔvadanyo Vicenza ɛhɔ adwuma no ɛden. Nti wɔn mpɛ obi a woso bebree ɛna wɔn mpɛ obi nso a wanyini bebree, because obi a woso bebree no, wɔn se wahoɔden ne so a wontumi nyɛ adwuma no. Wɔn adwuma no ɛden. Adwuma yɛfrɛ no concelia, leather de yɛ bags ne mpaboa. Machine gyina ho no nyɛ machine ketewa. Nti woso bebree a akɔpɛ adwuma koraa, check na bolo ɔse no nkyɛ la bolo ɛna wotiri. Maame, nsa ka bi wo sɛ yɛfrɛ ne sɛn? Mr. Check na deɛ da bi. Check na bolo ɔse no nkyɛ la bolo. Ɛno ɛkyerɛ sɛn? Adwuma wɔ hɔ, ɔsɛ adwuma ni hɔ. Nti ɛno no ɛyɛ deɛn kasa? Italy kasa. Italy kasa. Nti sɛ wokɔ na akɔbi sɛ ɔma wo sɛ sɛn? Wobusa wɔn sɛ check na bolo, wobɛbusa wɔn sɛ check na wɔn so non c'è la bolo. Nti bisa me. Mepa atwa check na bolo. Non c'è la bolo. Okay. To so biem, check na mami misa check na bolo. Check na bolo. Non c'è la bolo. Okay, vai. Na ɔma ka kyerɛ sɛ kɔ. Okay, nti wo bisa na yɛntoa so. Mepɛ sɛ mesua Italy kasa. Check na bolo. Pa atwa non c'è na non c'è la bolo. Chai ana yɛka ne sɛn? Non c'è. Non c'è la bolo. Nti wo wia no asan ka dɛn? Ciao. Ciao. Sɛ bye bye. Ayo, toa so yi. Nti adwuma a na meyɛ no na kyerɛ sɛ ɛnyɛ adwuma ketewa sɛdeɛ mekyerɛ mu no a. Nti Nyame yɛ adom na mebɛfaa no kɔɔ sɛdeɛ meka no. Nti mebɛfaa no kɔɔeɛ no a, Nyame boaeɛ ma yɛhyiaeɛ a yɛnyaa ɔba baako na meka sɛ mede ne baa Ghana ha na mesa kɔ. Nti kɔɛ no, aban de ne paper maa no. Nti aban de ne paper maa no, ɔyɛ ne sɛ ɔkɔ Germany. Because Germany n'abusuafoɔ wɔ hɔ. Italy hɔ no, watena fie mfeɛ mmienu, matɔ amena de tɔ ama ahyɛ. Sɛdeɛ mekyerɛ no, wokyerɛ no kwan a ɔbɛfa so a ɔbɛnya adwuma, ɔka bi a ɔntie. Nti na mfeɛ mmienu ɔnyɛ adwuma. Ɛna ɔkaa sɛ, nti mefiri Ghana ba, in fact, na ma bɛ use, ɛnam sɛ mede akwaraa no bɛgya nti na ma use me ho sika nyinaa. Nti mekɔdu Italy no, na menni sika. Na mekɔ adwuma wura, adwuma nso, mewɔ no magye maternity, ne yɛntua me ka. Na meka kyerɛ no sɛ, adwuma wura, mesrɛ wo, me kunu watena fie mfeɛ mmienu, ɔnyɛ adwuma, ɔba bɛsia, metɔ ma ntɔ ma nhyɛ bosome no ma ma no bi ato bɔtɔm, nti mesrɛ wo, seesei aban de ne paper ama no, enti mesrɛ wo ala pɛ bosea ma me na atua me kaa na wate afiri mu. Ɛna mpa adwuma wura no nso na ɔpɛ m'asɛm, ɛsiane sɛ me na m'ani abere mmarima nko a na na ɛwɔ adwuma nso, sɛnea na me no mesi yɛ adwuma no na ɛnyɛ na me kora na meyɛ adwuma no, meyɛ yɛ overtime because me botaa nyinaa no sɛ me ba bɛfa me kunu akɔ. Nti hɔ apɛ na adwuma wura no maa me bie, ɔmaa me bie na mede brɛ no. Nti mede brɛ no, ɛna ɔno nso ɔde kɔɔ German hɔ. Nti ɔkɔɔ German hɔ no na ɔkɔnya adwuma yɛ. Nti ɔkɔnya adwuma yɛ no, ofiri German yi hɔ a, weekend na waba na ɔkɔ. Na sɛ ɔba a mpo, ɔnyi 1 cedi ɛnto table so sɛ wakɔ so ya na wabrɛ, nti gye so akɔhoma so baa wo a ɔbɛdi. Nti saa na no wɔyɛ. Nti ɛwɔ mu ara na mmerɛ bi yɛtwe letter ɛwɔ Italy hɔ so ɔmmra mfa mɛkyerɛ office. Ɛna otwa me sɛ akɔ so ya, meka kyerɛ n sɛ Mr Nti yɛatwerɛ letter sɛ bra ne fa bɛkyerɛ office. Na ɔsɛ wakɔ so yɛntua me ka. Ɛna mpa mesɛnde ne sika €100 na mede maa no sɛ nea ɔmfa mmra. Na afiri Germany ba Italy nso na €100 na mede maa no sɛ ɔmfa mmra, sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbaa bɛ ne paper no bɛkyerɛ na ne paper no di mu. Nti wɔn na ɔsɛ aka kyerɛ m sɛ akɔ so a, me koraa no mede bɛhyɛ envelope mu na bɛhyɛ envelope mu na de akɔ office hɔ. Ɛno yɛ €5 ɛsen sɛ mɛtua ka sika nam so yoo. Nti ɛneɛ €100, mede 100 maa n'akyire na wɔkasa akyerɛ me nam so, okay, ɛneɛ yɛnyɛ ne saa. Ɛna mpa ɛyɛ ne saa. Nti ɛyɛ ne saa no akyire na sɛ 100 nam ka kyerɛ sɛ ɛgya, nti mesrɛ wo, akwaraa no bosome biara no, ɛnam sɛ mede no abrɛ me sister nti mekɔma no €100 ɛwɔ Ghana, nti mpakyɛ bosom bi ɛfa kɔma no, bosome nso adeɛ mede brɛ ɔfa kɔma no. Pakyɛ wamfa nkɔma no. Nti akyire ɔbaeɛ no a, afei nso ɔbɛtena TV so hwɛ ya, ɔbɛtena ɛne ɔbaa ɔnyɛ ɔntua ɔmo akɔhoma. Nti ɔdidi wie a na ɔchange stations, ɛna ɔma plane tu gyaa no. Nti ɔka kyerɛ me sɛ me nsa ama no. Ɔma plane tu gyaa no wɔ nfa? Ɛwɔ Italy. Italy hɔ na ɔkɔ nfa na plane tu gyaa no? Mepatɔ, ɔno ɔkɔ Germany hɔ. Akɔ akɔyɛ adwuma. Ɔkɔ akɔyɛ adwuma. Ɛna ɔtena TV ho change channels. Ɔchange mɛba na ɔnte Italy na ɔkɔ twa plane ticket na mbusa sɛ ɛgya, nti na plane bɛtu ɔso ɛbɛtu anwummerɛ na mesi o, nti saa na ɛbɛtu anɔpa. Ɛna kyerɛ sɛ ɛnam sɛ wamma akɔ ɔdidi firi nti wanwene ho hwɛ, ɔchange station sɛ nti ɔkɔɛ na train atu na ɔsa ka kyerɛ me sɛ mema no €100 from Germany. Wotumi tena TV ho. Free Italy so to gya na €100 plane ticket na mka kyerɛ nsɛ mpakyɛw mene bi wɔ hɔ because deɛ mede maa wo first no, woba ma akɔ homa anyɛ hwee, deɛ wode maa wantua. Saa ta na wadi mfie sɛn wɔ Italy hɔ? Mepaakyɛw, na wanya bɛɛ 3 years hɔ. 3 years nyinaa wɔnyɛ adwuma da? Ah, paakyɛw, 2 years na no wanya adwuma. 2 years wɔnyɛ adwuma. 2 years no wa ma wa mahwɛ na ama na nyɛ ama ne sika. Nti maame, 2 years ni nyinaa na ɔnyɛ adwuma no na wokɔ adwuma? Na mekɔ adwuma. Ɛbɛ fie ɛnna sɛ wɔn na wayɛ aduane ayɛ biribi asi hɔ? Na me mepaakyɛw, etua me kaa, me di dwa. Nti me di dwa a, metɔ long green ne ma tɔ oats ne ma tɔ milo na ma tɔ mmɔle na ma tɔ ɛmo deɛ hwɛne hwɛne no. Mepaakyɛw, wobɛba no wɔbɛyɛ ne deɛ di ɔmma ho gye sɛ meba adwuma nso a na meyɛ nam ne mmarima nko a na ɛyɛ efiri anɔpa kɔsi anwum mɛhome a 30 minutes. Wakɔ gyina wo nan so the whole day no? Mepaakyɛw, ɔno nso ɔmpɛ aduane a adeɛ bɛkye so, nkwan adeɛ bɛkye ne nkwan. Nti da biara fresh. Da biara ɔbɛyɛ. Nti deɛ mayɛ me weekend na meyɛ m'aduane hyɛ fridge mu, meyɛ nkwan ne stew mekyekye hyɛ fridge mu. Ɛnso sɛ nka ɔbɛyɛ no agya obi no ɔnyɛ, ɔno da bi ɔbɛkyɛngyi n'aduane. Ɔno no ɔmpɛ deɛ ɛhyɛ fridge mu, nti ɔno akora no a ɔnya me bi saa na ɔde me saa. Nti ɔbaayɛ sɛ ɔbaa nso deɛ ɔba a ofiri Germany ba weekend, ɔno ɔwɔ hɔ nom, ofiri Germany ba a weekend no a meka so ɔchange station sɛ a wɔ TV so ɔmo akɔnma no. Ɔbaayɛ no ɛna ɔbaa nso deɛ waba ɔne okunu bɛhyia. Nti me ne hyiaeɛ no, me period ama biem. Ɛna meka kyerɛ no sɛ, Mr Nti, mepaakyɛ a wobaa me ne wo hyiaeɛ no, me period ama biem. Na ɔsɛ menim ho hwee. Nam sɛ na asɛm bɛɛ na woka yi na wobaa wo ne me anhyia anaa na wonim hwee koraa no, ne yɛba bɛware ne yɛpɛ sɛ yɛbɛhu sɛ yɛbɛwo anaasɛ yɛnwo. Enti yɛkɔ akɔyɛ. Yɛkɔ tɛse yɛ mogya mu ma yɛka kyerɛ wo sɛ meyɛ virgin a me m'abusuafoɔ ne w'abusuafoɔ nyinaa yɛnim. Nti nka wonni hwee wonni hwee koraa no, gye me di. Ɛna sɛ nka me mɛdi bɔne koraa no a, nka me no Italy hɔ mɛnyɛ ɔbaa fo. Sɛbe bɔdamni koraa a ɔnam no, ɔtumi nye ɔbaa ma no fa barima no ma no fa no ma nyinsɛn. Nti nka ɛnyɛ eh, Nyame na mesuro no a, nka me mentumi nnya wɔn a ɛyɛ adwuma wɔ ɛhɔ Italy hɔ na me me ma mɛfa wo dabi dabi ɛbɛyɛ yie bɛrima ɛmfa wo nkɔ Italy hɔ. Enti saa asɛm a woka yi deɛ, menti nnim saa. Na wode deɛ kyere w'adwene. Dɔkta a mewoo me ba panin wɔ nsam no, ɔno ara na menyem yi, mekɔɔ ne hɔ. Enti bra na yɛnyɛ nhwehwɛmu. Mepaakyɛw, wamma. Ante me dɛn na mesan de kɔtoo me bra a ɔde me kɔeɛ ne ne yere anim sɛ, Bra, deɛ barima no ka nie o. Enti ɛna me bra se frɛ no bra. Me bra nso frɛɛ no, wamma. Ante me dɛ, me nso mekɔɔ asɔre wɔ Pentecost. Ɛna mekɔɔ ɛ, sɔfo hɔ. Sɔfo, mepaakyɛw, asɛm a bɛrima yi ka ni. Na sɔfo no nso, na ɔpɛ m'asɛm kɔ. Ɔse ɔno ne yere na bɛfaa no kɔɔ, enti mayɛ adeɛ sɛ mabɛfa me kunu. Nti na ɔpɛ ma, na mese sɔfo deɛ asɛm bɛrima yi ɔka ni o. Ɛna me sɔfo se frɛ no bra. Me sɔfo frɛɛ no, wamma. Adɛn maame, ɔbaeɛ a ɔne wo daeɛ no, ɔhyɛɛ kɔndɔm anaa? Mepaakyɛw, wanhyɛ kɔndɔm. Ne ho ba no, ɔtu hwie guui? Mepaakyɛw, wantu ahwie. Ɔde guu mu? Mepaakyɛw, ɔde guu mu. Okay. Enti sɔfo nso frɛɛ no, wamma. Enti firi sɛ menyinsɛneeɛ, m'awoɔ mu, me biribiara, ɛna aburokyire hɔ no nso, wowɔ hɔ a, wo, me, na me ne ɔno nko ara na na ɛteɛ. Obiara nka ho. Ɛhɔ no, na nnipa dodoɔ ntɛ, ɛdan bi a nnipa dodoɔ ɛsɛ tena mu. Nti na me ne ɔno nko ara na nti, ɛfiri me nyinsɛm ne m'awoɔ mu no, mante, mante hello koraa da na kampɛs wasi hɔ da. Nti ɔbaa bi a ne aba abɛfa no afiri Ghana ha akɔ foforɔ, ɛna me nso no, na medi kan wɔ no, na mewɔ 45. Ɛne sɛ, okay, me ara no, ahyɛaseɛ no, Eh, me manware ntɛm, menya 35 na mewareɛ. Ɛna mekɔɔeɛ nso ansa na mebɛnya paper, ansa na mebɛfa no no. Ɛna ahyɛaseɛ me koraa no, na mmarima bi ba m'akwaa mu, na menya nwareeɛ no, na mese mempɛ mempɛ because medi kan Nti tu time kwan. a woka sɛ ɔyɛ virgin na wɔ 35 years? Ae. At the age of 35 na wonka nsuo da? Mepaakyɛw, mekɔɔ Pentecost so a na mewɔ 12 years. Nti metraa mu a, ɛna Pentecost nso yɛse mɛmfa Mɛmmɔ adwaman. Wonware a mɛmmɔ adwaman. Nti Nyame asɛm na na medi so. Ɛna wode Nti metenaa Pentecost mu na ara. ewura wo mu paa. Nti na saa mmerɛ kɔ obi aba so ɔpɛ me a. Na Saa mmerɛ womfi. medi kan medi kan kɔ aburokyire. Me me bra na ne dwom ɔno na ɔyɛ team bɛ. But wo deɛ ma yɛnfiri hɔnom na yɛnkɔ yɛn anim. Ha nti na obi aba so ɔpɛ me a na mese mempɛ no. Nti eduru sɛ manya 35 na mese obi aba a mepɛ no. Seesei deɛ manyini. Kwan bɛn na wofaa so hyiaa Agya Nti? Nti mepaakyɛw Mehyiaa no wɔ eh, Patase Estate. Ne maame yɛ deaconess ɛwɔ Patase, Pentecost. Enti ne maame, ɛnam sɛ ne maame yɛ deaconess no, ɛna me, na mekɔkɔ a, me, me, da mekɔ ahomakye sɔre saa na mehu ne maame no, na ɔno nso hu me. Enti me nso na me, eh, Patase Estate no, na yɛwɔ store bi wɔ hɔ a metɔn nneɛma wɔ mu. Nti hɔ ara na madam bi a ne ne kɔ asɔre no, ɔde bɛtoo m'anim sɛ, eh, Mister Nti, eh, ɛyɛ Auntie Ama a ɔyɛ deaconess, Mister Nti, Auntie Ama a ɔyɛ deaconess, ne ba no, ɔso ɔpɛ wo. Ɛna me so okay, yɛmfa nto nya. Ah, na sɛ agya Nti so koraa na ɔno so yɛ Pentecost ni. Ah, ɔno mmom no, mepaakyɛw ne maame na na ɛyɛ deaconess a menni no, ba ɔno deɛ na ne maame no, na ɔyɛ Pentecost ba, na ɔnte ne maame no ho. Mate, nti Na ne maame papa ma wɔ. yɛnkɔ baabi a agya Nti, wo mma no, panin no anaasɛ deɛ ɔtɔ so mmienu na ɔsɛ ɛnyɛ Mepaakyɛw, ne deɛ ba? ɔtɔ so, nti me ne no hyiaeɛ no, mepaakyɛw na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Ɛnyɛ ɔno ara na meka kyerɛɛ no sɛ ɔde akyire n'adwene. Mede too ne ɔsɔfo anim, ne dɔkta anim, mede too me bra a me ne no kɔe anim. Ne nyinaa wannye antom. Kosii sɛ minyinsɛn ne m'awoɔ no, manhu no da. Mante ne nka nso da. A kyerɛ sɛ ɔne me atwe ara afiri ɛtam. Seesei akwadaa no, ne sukuu kɔ o, ɛna kasa no yɛ mu, yɛbɔɔ no nso maa no bae. Ɛna yɛbɔɔ no maa no bae. Ɔno nso, ne ma, ne nuanom mmiɛnsa na ɛwɔ aburokyire. Wɔboaa no. Ɛma no sika de yɛ adwuma sɛ sɛ mmaa asɛm nko ara ɛna ɔde yɛ nkwadaa no ɔdi akwadaa no ɔhwɛ no deɛ panin no koraa sɛ sɛ ɔgye ɛkyɛ sere no ɔno mmea na totɔɔ ne nneɛma nyinaa ɛma no kɔ bɛsi ne ohia bibi koraa ɔma no ɛmfa sɛ provisions bi ɛna ɔtɔ maa no ɛna ketewa nso ɛfiri sɛ ɔkaa sɛ ɛne ɔno ne sukuu paa deɛ Laalae, ɔnhwɛɛ no da. Bae na yɛbɔɔ no, ɔkɔdii bɔne wɔ Italy, ɔne yɛbɔɔ no maa no bae. Ɔkɔyɛɛ dɛn? Mepaakyɛw, ɔkɔɔ sɔɔ ɛkɔdii dwa. Nti ɔkɔdi dwa no, ɛna ɔfaa biscuit ne tɔfe hyɛɛ ne jacket mu, packet packet ɔde hyɛɛ nti, ɔduru ɔduru kanta mu hɔ a, ɛna abɛ bɔ gu no so, yɛsɛ kyɛ nti ɛyi ne yɛde yɛde kɔhyɛɛ mu tiri ɛyi bosom mmiɛnsa, ɛyi na yɛde sii prem baeɛ. Maame asɛm a ɔka yɛ nokorɛ? Ɛpaakyɛw ɛnokorɛ. Dabi o sɛ papa panimu Ebetumi awura shop. Me koraa na menim. Na wakɔ akɔ wia deɛn? Wosɛ owia deɛn? Tɔfe. Biscuit tɔk biscuit packet mmiɛnsa. Tɔfe Ah. packet mmiɛnsa. Nti ɛna ɛmɛ ɛbɔɔ ne firi aburokyire Ɛna baa ɔde Ghana. hyɛɛ ne jacket mu. Ɛna hɔ no nso woyɛ biribi kakra bi a na yɛmfa nkyɛ wo. Ɛna nti ɛbɔ abɔ guu no so na yɛsɛkyee no. Nti eyi na yɛde no sii prɛ mu. Ɛ yɛde no hyɛɛ bosome mmiɛnsa. Maame na deɛ Eyi na nyinaa ɛda na yɛde no sii deɛ na prɛ ɛda TV baeɛ. so yi? Hwɛ mfoni na ɛda so no. Mepaakyɛw, ɛɛ adwuma a na meyɛ, na me ne mmarima na na ɛyɛ, me na mehyɛ mfimfini no. Adwuma yɛfrɛ no kɔnkyɛli a, lɛda a yɛde yɛ bags ne mpaboa, machine a wohuri na wɔasi machine no so. Wow. Ɛfiri anɔpa kɔsi anwummerɛ, wobɛhome a, 30 minutes. 30 minutes. Ɛnyɛ Nti sɛ agya wonnya ahomegyeɛ. ɛbɔ a yɛbɔɔ ne firi aburokyire baa Ghana nyinaa ne sɛ wawia biscuit packet mmiɛnsa. Ɛne tɔfe packet mmiɛnsa. Asɛm Enti ni. me no, edwom, ɛ, edwom, Mampɔn dwom, ɛna m'adamfo bi, ɛ, ɛ, wɔfrɛ, m'adamfo bi wɔ hɔ, ɛwɔ Italy hɔ, ɛna ɔbɛbɔɔ ma me, me koraa na mennim. Me nsa na mafiri hɔ aba bɛyɛ 5 years ni a nkwadaa no, ɔnye wɔn hello koraa na ka mpɛ sɛ ɔde 1 cedi abrɛ wɔn. Enti me koraa na mennim ho hwee, na mennim ho hwee sɛ ɛɛ yɛabɔ n'aba. Nti madamfo no na ɛbɛbɔ me amaneɛ sɛ wo kunu ee sɛ na saa na nsuba teɛ na nwale no bio. Ɛna ɔno kyerɛ me mu ɛ ɛ sɛ kwan a ɔfaa so a yɛampa nso so no, mete sɛ yɛabɔ no, mede ne baa, mede mesesa nkwadaa no de ne baa m'ase fie ɛwɔ Kwadaso Estate. Enti nkwadaa no ɛtena hɔ ara na ne maame nso no ɔsɔpɔto ne ba no. Enti ne maame no ma ne ba no afiri ne fie hɔ ɛkɔtena baabi. Enti nkwadaa no te fie hɔ nso, mmea na nam kɔ dwaba ɛde hwɛ ɛhwɛ nkwadaa no wɔn sukuu, wɔn biribiara mu, ɛkɔpem sɛ akwadaa no wawie JHS a ɔbɛkɔ SS. Ne akwadaa no sukuu ne dian yɛ o, onim ho hwee kɔpem sɛ akwadaa no awie sukuu. Enti me botaa nyinaa ne sɛ meba me ayɛ din ayɛ ne ahunu no korɛ wɔ mu, because akwadaa no nso ohia ne papa. Enti meba me ayɛ din ayɛ ne ahunu no korɛ wɔ mu, sɛ me na mebɔ adwama yɛ o, sɛ me na meyɛ dɛn yɛ o, na yɛhunu no korɛ wɔ mu. Maame, na ɛbaa ne sɛn na wo nso wofiri Italy bɛtena Ghana? Mepaakyɛw, deɛ nti a mefiri Italy bɛtena Ghana ne sɛ Italy hɔ no na meka sɛ ɛnam sɛ na manyini dodo, na hɔ no nso wonyem ho na ɛpa ho na ɔtwe korɔ mbɛyɛ operation. Deɛ ɔdi kan mu operation, nti ɛnam sɛ deɛ ɛtɔ so mmiɛnso ɔmeyɛ operation. Ɛna adwuma a na meyɛ nso, na adwuma no ɛden paa, sɛdeɛ meka wo ne mmarima nko, me ne mmarima nko a na ɛyɛ adwuma no, wogyina tenten. Nti ɛno nti na wobaa Ghana? Mepaakyɛw, meka Maame ba na aha, mepaakyɛw, meka toa so ma ba me. Nti na nam sɛ na operation nti adwuma a na meyɛ na mentimi, na mepɛ clinic anaasɛ mene wahwɛ ayɛ menya bi. Ɛna wobɛtwa no na saa mewɔ Germany, wobɛtwa no nso na ɔbaa foforɔ afa. Nti aburokyire hɔ nso te sɛ Ghana ha a obi wotwa obi no anka asɛm la wontumi nkɔ, because ɛdan bi a onipa dodoɔ a ɛsɛ tena mu, wokɔ na sɛ yɛhwɛ na sɛ wonni paper a, anaasɛ wo paper no yɛ Italy a, paper ɛba mu akɔ hɔ. Ɛna me nso so na mepɛ clinic anaasɛ mene wahwɛ ayɛ menya bi. Ɛna adwuma no nso mentimi, because operation mmienu a ɛyɛ me no, mentimi ɛnyɛ. Nti maame, wonyɛ sure sɛ Ɛno nti broken na ma- heart nti na abaa Ghana? Mepaakyɛw, dabi. Because woka sɛ wofrɛ no wɔ Germany hɔnom a na ɔbaa peke, wofrɛ no a na ɔbaa fa no, ɛnyɛ ho ahometeɛ na ade baa Ghana? Mepaakyɛw, dabi, because me na mepɛ adwuma paa. Nti nka na adwuma na adwuma na meyɛ no, meka sɛ na me ne mmarima kɔ ana, nti adwuma na boro m'ahoɔden so. Nka na mepɛ clinic anaasɛ mene wahwɛ ayɛ. Ma mo Menya photo bi. na ɛda so yi? Mepaakyɛw, ae. Aha na wawo a mokɔ nase asɔre anaa? Mepaakyɛw, mefiri aburokyire baa na mebɛyɛ ne papers no. Ah, nti wei yɛ Ghana Mene ne photo? kɔɔ KMA, mene ne kɔɔ KMA. Okay, afe bɛn nie? Wobɛkae yie no? Ah, Because mo photo yɛ ɛda so yi na mo ho akɔ no o. Ah, Yeah. At the age of 35, woyɛ virgin, wo ne bɛrima biara nada. Wabɔ mpaeɛ atwɛn Nyankopɔn anim. Ɛna agya wɔyi agya nti ɛde ne maa woɔ. Nti maame, akwaraa no a ɔtɔ so mmienu no, wanya mfie sɛn? Mepaakyɛw, wanya kakra na wanya 16, 22nd February. Na wanya 16 years. Ma wareɛ mu sinsan wɔ court? Mepaakyɛw, ae. Moatwitwa mu? Mepaakyɛw, dabi. Wode ne nsa ama no? Mepaakyɛw, dabi. Nti for the past 16 years nie, wo ne papa ne ntena saa awarefoɔ? Mepaakyɛw, dabi. Ɛna mpaakyɛw, me ne ne tenaeɛ koraa no, mepaakyɛw, ɔmo akɔhoma da akɔhoma a wabɔ ayɛ na ɔtwe mmienu a yɛ engagement, yɛ wedding no a na me ne no wɔ ha no, ɛna bɔ akɔhoma. Na efiri sɛ mede no kɔ mfie 2 na ɔnyɛ adwuma, na metɔ ma ntɔma nhyɛ bosome no ma ma no bi ato mbɔtɔm. Ɛna mepɛ sika maa no kɔɔ German. German hɔ no so ofiri hɔ ba a, 1 cedi koraa ɔnyi nto table so nso ɔno aduane a ɔbɛdi. Nti sɛ akɔhoma paa, 1 cedi sɛ yɛde ma ɔbaa deɛ, mehunu bi da. Nti nka me no, ɛnyɛ sɛ ebi a adwuma no a na ɛboro ma ho a na yɛyɛ operation mmienu no a, ka me koraa no me ma. Kyɛ sɛ woyɛ deɛ adwuma wɔ Ghana? Mepaakyɛw, mebɛyɛ sɛ mekɔ dwa nsuta ne mampɔn nom ne ayi na mehɔ kɔ dwa. Wotumi si fie bi wɔ w'akyi deɛ? Mepaakyɛw, sɛ? Wotumi yɛ agyapadeɛ bi wɔ akyire? Ah, mepaakyɛw, na menya mɛfa no, ɛna mema me sika, me sister sika, ɛna ɔde tɔɔ plot si fie maa me. Oh. Nti efie na wɔ akyease ne asuo hyia, asuo fie ahyiaeɛ so. Okay. Ɛhɔ na sɛ Nti ɛhɔ na ne nkora ne te. Panin no nso anya sɛn? Mepaakyɛw, panin no akaka no anya 7, 17 sɛ ɔno wɔ SS. Ah, mepaakyɛw SS3. Ɔno nso ɔhwɛ no? Mepaakyɛw, me ɔkɔ school no, me ara na metotɔɔ ne nneɛma nyinaa maa no kɔɔɛ. Enti ɛwɔ mu a mɛ provisions na ɔbaeɛ, ɔtotɔɔ bi maa no, sɛ aduane a ɔbɛdi o, deɛ ɛnyɛ o, ɔma no. Enti ebi wɔ mu a na bi a nansa koraa watwa sɛ ebi wɔ mu a na bi wama no 50 cedi. Kyerɛ sɛ ɔhwɛ no, ɔhwɛ no sɛdeɛ. Auntie Rose na ɛdeɛn na asɔfoɔ ne abusua ka? Mepaakyɛw ɛɛm asɔfoɔ deɛ me ɛnam sɛ deɛ edi kan no mede too sɔfoɔ anim wɔ Italy hɔ ɛma wamma enti ɛberɛ a ɛbaa saa no mantumi amfa ankɔto obia because ɔne matwe aa Wahu sɛ ɛnyɛ Italy hɔ meba o, Ghana ha na moyɛ awareɛ no, meboa, moware wɔ asɔre bɛn? Mepaakyɛw Pentecost. The Church of Pentecost, enti wode ato Pentecost sɔfo panin anim sɛ awareɛ no a abranteɛ no bɛgyeeɛ no sei na ɔyɛ me o, wode ato wɔn anim? Mepaakyɛw, ɛberɛ a ɛbaa saa no, time a na ɔsɔfo no, ɔno, sɔfo no ɔnni hɔ, Patase Estate hɔ no, me mefiri akwantuom baeɛ no, Maame, mammɛto hɔ ma, yɛse agya bi wu agya bi te ase o. mammɛto. Pentecost asɔre deɛ, yɛyi sɔfo wei firi hɔ, wei gyina mu, enti woannya sɔfo biara amfa anto n'anim. Mepaakyɛw, nka na ɛɛm, baabi a mewɔ no, Assembly, ɛɛ, Asuofie ha hɔ, nka na mepɛ sɛ mede kɔto ɔsɔfo no anim. By ɛnam sɛ midii kan de too Italy sɔfo anim a ɛkaa sɛ ɔmmra mmɛnyɛ nhwehwɛmu a wamma no, me meyɛɛ m'adwene sɛ mekɔ koraa na ɛhɔ no ɔmma. Enti ɛnam saa no, mamfa ankɔto n'anim. Enti ɛmaa saa ma ne nuanom mmiɛnsa, mmaa mmiɛnsa na ɛwɔ aburokyiman mu. Ɛɛ mmienu ɛbaeɛ no, wɔn bɛgyinaa mu baako, mepatwo yɛfrɛ no Madam Avin, baako nso yɛfrɛ Mama Afriyie. Wɔn bɛgyinaa mu kaa sɛ ɛnyɛ ɔno a. Ɛnyɛ ɔno a, nyɛ ne ba no. Nyinsɛn no nyɛ ɔno a. Nyɛ ɔno a. Wɔn bɛ gyina mu kan. Na bɛrima a wate sika. Baako deɛ wanka bi. Ayɛ ɔbaa ho adeɛ. Wɔn ka bi. Enti me yɛ m'adwene sɛ sɛdeɛ ɛteɛ biara no, sɛdeɛ kwan a wɔn de bɛfa soɔ no, ɛkwan biara so no, me mede no kɔ aburokyire no, ne si ɛɛ me tɔma ntɔma a ne hyɛɛ ɛdeɛ mede kyɛ no. Ba ɛnam sɛ kwan kwasiabuo ne kwan a wɔde ma fa soɔ nti, sɛ yɛde yɛde yɛ ne wie na ɛyɛ ɔno a, mede no kɔ aburokyire no, ɛfiri sɛ me wɔn akɔnhoma da. Ɛfiri so ɔwaree me. Nti wokeka ne nyinaa bɔ mu a sɛn? Mekeka bɔ mu a, mepaakyɛw, ɛfiri sɛ mede no kɔ aburokyire no, ɛnnɛ yi, wokɔ aburokyire a, sika a wonni paper, sika a wotua no, megye me sika. Because nkwadaa no, nkwadaa me botae, me me bra na de me kɔɔ aburokyire. Nti na me mewɔ tumi sɛ mede me bra, me me nua kɔ. But mamfa me nua ankɔ. Me megyaa me nuanom hɔ sɛ Ɔno na me ne no ayɛ engagement ayɛ wedding nti ɛsɛ ɔno na mɛfa no kɔ na kwan a ɔde mafa soɔ nie deɛ a ɛneɛ mepaakyɛw na nso ɔware akɔnhoma paa one cedi menhunu bi da enti mepaakyɛw so ɔbɛrima bɔ ɔbaa nkɔnhoma one cedi anaa two menhunu bi da enti megyina saa asɛm wei so ɛkwan a ɔde mafa soɔ yi so yɛ din a yɛ no wie a mepaakyɛw mede no kɔ aburokyire no me paper sika na obi nni paper no ɔkɔ aburokyire a megye me sika. Nti ɛno nso yɛbɛsese saa sika no nso deɛn na w'abusua ka? Mepaakyɛw m'abusua no deɛ ɔmo gye tom. Me nuanom nso yɛ dansefoɔ so ɔso nyɛ ɔno a. Me sister baako koraa sɛ deɛ medi n'akyi no sɛsi akwadaa no wɔ wɔ no store sɛsi a. Abusuafoɔ Ɛwɔ afrɛ Yɛwua school. ahyia asɛm yi so. Bɛyɛ 16 years deɛ mu wa wo maame. Ah mepaakyɛw Ɔno me na afei n'abusua a ɛne wo ɛna w'abusua. ah ɛna me nso me me meyɛ ɔkristoni mentumi mmɔ dua Yesu kyiri duabɔ enti na ɛsɛ mede ba Me yɛ nhwɛmu because ɔno ɔno frɛ no kɔ ɔma. Dabi deɛ mebisa ne sɛ Ah wo mepa kyɛw sɛ. w'abusua ɛne papa no abusua agya nti abusua atena asɛm yi so aka? Ah mepa kyɛw ɔmo ka sɛ ɔmo bɛba dabi ɔmo ka sɛ ɔmo bɛba nso ɔmo ma. 16 years ni obiara Ɔma nsii ɔmo hɔ ma nti ɔmo de sɛ bɛto ɔse m'abusua ɔgya anim ɔgya wawareɛ biribiara o. sɛ ɔgye ne kawa wɔgye ne nsa ne bible ɔde maa Ae woɔ ae. kɔɔto ntwitwamu nyinaa n'abusua ntena ase Ɔntena ase na sɛ ɔmo yɛse sɛ awareɛ ɔbɛba gu awareɛ gu ɔno nkuro. ɔmo abusua nyinaa ɔmo sɛ ɔmo bɛba nso daa ɔmo sɛ ɔmo bɛba ɔmo ma. Nti waware? Mepaakyɛw dabi. Wafa mpena? Dabi. 16 years nie wonnii bi da? Me menfaa obiara da. Mo tenaa mfie sɛn? Mepaakyɛw ɛfi si ɛka mu bɛbɛɛ 22 years ni. By Italy hɔ nom no deɛ mɛfa no sɛ me ne ne tena na ɔnyɛ adwuma deɛ bɛyɛ mfie mmienu na na ɔnyɛ adwuma a mepɛ sika. Pagya wo nsa na mehwɛ. Pagya nsa left no. Deɛ yɛde hyɛ kawa no. Dane dane wo nsa akyi fa kɔ fam kakra mehwɛ. Wo kawa da so hyɛ wo. Ah mpakyɛw pakyɛw sɛ ɔma me ɔma me gyaa me nti me ntumi. Ti kawa no da so hyɛ wo. Pakyɛw ahe. For the past 16 years wo da so ayɛ Mrs. Pakyɛw. Yɛfrɛ Mrs dɛn? Eh, Dwumɔ. Mrs Dwumɔ. Saa na sese still yɛfrɛ wo. Mepa ah ah mpakyɛw yɛfrɛ me Rose Dwumɔ. Nti agya ba na ɔka sɛ awareɛ no ɔsan pɛɛ. Mepaakyɛw, ɛɛ, mmerɛ bi a atwa mu no, mepaakyɛw ɔkaa sɛ ɔmpɛ biem. Yɛse sɛbe, maame, yɛse sɛbe, ɔba kwasea ɛna ɛnsesa n'adwen. Enti sɛ agya nti ba sesiei na ɔka sɛ, me ara na mekɔeɛ, bɛrima desɛefoɔ, masan aba, mebɛfa me yere a, Wobɛpene so? Mepaakyɛw, ɛkwan a ɔde ma fa soɔ no deɛ. Mhm. Maame, adeɛ no ɔdɔ no wɔ hɔ. Ɔdɔ no wɔ hɔ maame. Sɛ agya ba na ɔde kyɛw pa, Kristo nti o. Nkora no nti, wobɛgye atom anaa anye ntom? Mepaakyɛw, ɛkwan a ɔde ma fa soɔ no na me ano. Seesei no. Kristo nti o. Seesei no. Adehyeɛ. Seesei no deɛ. Seesei no deɛ. Maame, kawa da so hyɛ wo. Ɛhyɛ me a. Ɛhyɛ me a mepaakyɛw. Deɛ nti a ɛhyɛ me no sɛ me no ɔma afie mɛdwa no nti mentumi mfa obi ɛna me nso so no mentumi biem ɔno nso abɛka ɔno nso abɛka so ɔmpɛ nti me sɛ sɛ sister tu mepa kyɛw maame sɛ sɛ wanya sɛn wanya sɛn sister tu nti a mɛtumi awale biem adɛn na ntumi nware biem na sɛ wɔde ɛkwan ne nsi ma yɛntie agya yɛntie agya Ɛna ne sista panin nso ato din no. Ɛne sɛ yɛtu kwan ne nyinaa wɔ nohoa abɔtiman mu ɛna Italy hɔ na ne ɛwɔ ne yɛkɔ mekɔɛ no na In fact, na mu nyɛ na hɔ nyɛ na hɔ nyɛ adwuma sɛm no ayɛ den na me se meka sɛ mene meyɛ di nkɔmmɔ sɛ nti no aha no mete Ghana meyɛ adwuma paa nti aha no na baeɛ na aha sɛ adwuma ho asɛm ayɛ den no metumi tena fie nti saa deɛ a me papa wɔ faase wɔ Germany nti mɛtɔ wɔ mu na maka sɛ ɔno makɔ yɛ sɛ ɔhɔ deɛ adwuma so deɛ nyɛ no ɛna ne ka na so so te aseɛ nyɛ yɛ adwuma ayɛ dɛ me mekɔɛ Mekɔɛ na na ti sɛ ɛɛ pepa no na ɛtumi yɛ adwuma but Europe deɛ baabi ɛtumi kɔ nti na mɛyɛ sɛ wobɛka me ho wɔ hɔ a na ɛyɛ dɛ ne nyame yɛ adwuma sɛ yɛwo a na ɛnam abi akwadaa no nti wɔn kyɛn bi ɛɛ nkyɛn pepa no ama yɛ gyama pepa ne sɛ ee ɛhɔ na yɛ te sɛ Europe ne sɛ yɛtena tena gyama yɛ adwuma sɛ wɔn akyi ne ama yɛ gyama pepa ne sɛ biribiara ɛkɔ so kama. Yɛtumi yɛ agyapadeɛ. Yɛ ɔka a wote aseɛ a ampa mefrɛ m sɛ papa wɔfa ase fam ka sɛ o na bra wɔ ɛnam sɛ mo na ɔde o o na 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 bra ɛ na meka meyɛ sɛ mefam sɛ bi a sɛ memmra deɛ na mɛba ampa ampa ɛnɛ nyame yɛ adwuma yɛ dɛ wɔn di wɔn mo direction sɛ mekɔɔ Germany papa mekɔɔ Germany na me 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 to yɛ adwuma in fact Na me me yere te Italy na abira bɔne a wɔbɔ wɔ hɔ pampran ne adeade ne nyinaa no mete mete me ne mo wɔn fɛ me ka kyerɛ me sɛ Lawson ɛɛ meyɛ FM. pampran ɛyɛ de ɔba ɛɛ ɔba hɔ nyinaa ɛɛ ɛɛ bɛrima no ba hɔ nyinaa ne bɛda me sɛ meyɛ me nso nyɛ nokorɛ na me sɛ okay nti ɛmɛ bɛ ɛsɛ bɛ na ase mɛba na bosom biara na meba hɔ na me me pepa no tumi nyɛ yi nti no na meyɛ black work so ha ɔhɔ no wode wode ɛyi gyama pepa no sɛ wɔn ti wa wɔba ha me mmom de wɔn tumi fa mma Ghana but wɔn ba ha nti ɛdeɛ no a ɛyɛ dɛ mefrɛ me yere a mebisa no a na ɔsɛ nyɛ no pɛ no ɛna Na mpo hwii dɛ mebaa Italy. Na na bosoom biako no, kakra bɛyɛ benya biara no, metua me dan ka na metua me biribiara a kakra menya nso na makye na masɛnde wo. Na me ba panyin no, afei me ba panyin yɛ yɛ yɛwɔ me ba panyin na wɔde aba Ghana. Yo, wɔde aba Ghana nti no, na masɛnde wo sika na mesɛ mede kakra na ɛde mede bɛfa bus ne ade ade mɛde sika na na mede yɛ sɛ de mɛde ti ɛna na meyɛ no saa kakra kuro sɛ dɛ ɔbɛfa ɔbɛka mo wɔ ɛyi gyama hɔ so nti ɛyɛ fún bó si na meyɛ mebaeɛ mebaeɛ no mebaeɛ no mu no ɛna mebusa ne nsɛm bi wɔ si nyɛ nokorɛ nam so ɛɛ akɔsia me deɛ ade mesia sɛ dɛ ɛɛ waware waware ɔbaa na afei Sɛ papa pɛ ɛsɛ na ɛma ba lɔk kora woyɛ bia pɛ dede ɛnkɔ so nkan a meyɛ sɛ ne sɛ nti ɔwo yɛ n'akyi no sɛ wɔnyi sɛ yɛ no na menni ayi o na menni kyɛre o wɔ Germany hɔ nti ɔwo yɛ afei no ɔka kyɛ mɔ deɛ ɔde nyi sɛ ne adade nam so nipa da akora no deɛ ɛnyɛ me ba Ɔyɛ bɛrima no. Bɛrima no bɛrima no sɛ amɛsɛ sɛ sɛ ɔba no deɛ yɛdi kan wo no dadaada bɔkɔ ma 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 mate waseɛ paa. Ɛma bɛrima no ɛna mese akwan deɛ nyɛ mba wɔhyɛ wɔhyɛ asɛm ba yi no a ɔba Ghana no 96 point. wɔhyɛ Ah, na hɔ nyinaa okay. so. Na mesɛ akwadaa no nyɛ me ba. So nti ɔno kɔ no firi Italy, ofiri Italy ɛba Ghana, ɛba Ghana kɔ na menim sɛ ɔno kɔ ɔba Ghana. Ɔmo sɛ ɛɛ ne bi ɛɛ boy no ne mpena no ɛyere ɛba hɔ bɛgu n'anim ase ne ade ade nsɛm nsɛm bebree na metumi ka. So na mese in fact boy no deɛ ɛnyɛ me ba. Lawson FM 96.3. Sɛ DNA na yɛbɛkɔ akɔyɛ a, yɛbɛkɔ akɔyɛ DNA no. So yɛbɛyɛ DNA na Rome obiara hu sɛ ɛdɛ akwadaa no ɛnyɛ me ba. Nti asɛm no metumi ka nti bi asɛm no tietie mu ano. Ɛne ɔde abɛdan Lawson TV, Lawson Radio sɛ boa yɛn na eh, yɛ fidie no so wɔ Lawson ha na yɛnyɛ DNA na wadaroma akora no nyɛ ɔba a na afei wafa ho akɔdi. Ɛno ara nti na anɔpa yi afrɛ wo wadaroma. Nti wo nsusuiɛ ne sɛ wadaroma. Ah, DNA no deɛ sɛ sɛ DNA de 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 biara ante na amafo yɛ DNA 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 ɛnɛ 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 DNA no ɛɛ a wɔde wɔn aba lɔsi tv ne ɔsi ɛɛ ɛɛ wɔde aba ɔsɛ nti akora ɛɛ akora no yɛ mi ba DNA no sɛ mee no ɛɛ menye nya ahoboa na mene mi mi mi. Ɛnna wɔn onya nya ahoboa ɛɛ nti wadaroma yɛn so ɛkwan maame fɛnfɛn ma bɛfrɛ na wɔde wɔde wafa so no ne yɛn nyinaa ahyia na wɔyɛ DNA na ho atɔ no. Wɔbɛfrɛ wo Wadaroma wai ɛwɔ yɛ fidie no so ha. Mate mate meda ase. Meda ase paa Nyame nhyira wo nso. Hmm, Ma Rose, wo se sese agya ɔyɛ deɛ adwuma? Mepaakyɛ ɔwɔ ayi race course hɔ. Ɔyɛ dɛn? Ɔwɔ race course hɔ ɛtɔn nneɛma. Na me ɛnam sɛ ne mprampra nsɛm no nti, me no koraa no. Toa so wo koraa dɛn? Ne mpra nsɛm no nti me koraa me nkɔ ne hɔ saa. Ne ba me ba no. Me ba no na. Wonkɔ ne hɔ saa, na kyerɛ sɛ wɔ mu a wokɔ ne hɔ. Aha, me me menkɔ ne hɔ kɔ me ba me ba na ɔwɔ sɛse no. Hmm. Ɛna ɔba a na ɔkɔ ne hɔ, ɔno nso koraa ɔkɔ ne hɔ ba koraa ɔma no hwee, ebi a na ɔma no 2 million bi sɛ da koro bi. Agya bi otumi sii fie. Mepa kyɛw daabi. Nti ɔte he sesei? Sesei no ɔte ne maame hɔ. First no ɔte First na ɔte ne maame hɔ na ɔyɛ mprampra sɛ ne maame no gyaa ne nua mmaa mmiɛnsa wɔ aburokyire wɔn bɛfaa no kɔ ɛ aburokyire hɔ ɛna ɔma ne ɔde nneɛma container ma ma no na ɔbaa no watɔn adi apart from that kora wɔn first wɔn brɛ ne sika wɔn brɛ ne sika ɛma ɛgya bio ɔde bie store ɛgya bio piki kɔɔ no ɔde bɛyi wa no ɛgya nti ɛsɛ wadane ɛgya nti wakyɛngye ne din ayɛ ɛgya bɛn ɛgya bɛn ɛwɔ Wɔ race course. Race course. Wo so ɔtɔn dɛn? Wo so ɔtɔn dɛn? Mepaakyɛw ɔtɔn rɔbɛs nom ne nea mene ba na ɛbɛka kyerɛ me so ɔtɔn nneɛma me mmom deɛ. Mate bɔ ne din na kyerɛ baabi ɔwɔ na to ne nkra. Mepaakyɛw ɔwɔ race course race course hɔ nom ɛkɔ bɔ nsuom hɔ yɛfrɛ no agya nti sɛsɛ wɔakyɛngye ne din wɔse yɛfrɛ no agya bɛn a ɛhɔ na ɔwɔ ɛtɔn ade enti mepaakyɛw sɛdeɛ ɛyɛyɛ no a meka no. Mese to ne nkra, deɛ wohia firi ne nkyɛn ka kyerɛ no ma me. Nti mepaakyɛw agya nti mepaakyɛw yɛba wa yɛ wɔwareɛ no na onim hwee koraa no yɛ yɛhwɛ yɛ mogya mu ne yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ yɛbɛwo anaasɛ yɛnwo. Na mohwɛɛ mogya mu wie a yɛhuu sɛ woyɛ virgin no ɔne wo daeɛ nso adanseɛ guu mpa no so mogya baeɛ. Mepaakyɛw ame ɔne me daa first no sɛ me dii kan woeɛ no. Dabi dabi woahu sɛ mokɔyɛɛ nhwehwɛmu ehu sɛ woyɛ virgin na virginity no deɛ eprovu yɛ mpa so. Mepaakyɛw mehunu mogya. Woyɛ sure? Me ba panin a mehunu mogya wɔ mu. Dabi dabi nyɛ wo ba panin maame nya aboterɛ ma me wo se mokɔyɛɛ nhwehwɛmu no na woyɛ virgin na first day no a papa no breaki virginity atete ahoma no mu no mohuu mogya wɔ mpa no so. Ɛma no di adanseɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɔyɛ virgin. Ah, mepaakyɛw me hunui. Okay. Me hunui. Na ɔno nso hunui. Mepaakyɛw me hunui na ɔno deɛ ɔn bi a ɔnka nokorɛ. Mm. Me hunui. Ɛna mepaakyɛw sɛ deɛ ɔka no, wonyi me nie koraa no esi saa. Ɛna me no, sɛ nka yɛ adeɛ a na mɛfa obi a ɛna Italy hɔ no mepaakyɛw yɛ bie tum sɛsi a obi a ɔwɔ Maame biara to ne nkra ma me deɛ wohia. Obi a odi ɔwɔ Italy hɔ biara bɛdi adanseɛ sɛ Me mebaa Italy hɔ no, ɔsɔfoɔ koraa Pentecost ɔbɛdi me ho adanseɛ sɛ me barima bia ni hɔ ɔbɛtumi aka no Italy hɔ sɛ me ɔne me daeɛ. Italy hɔ no, yɛbie tom sɛsi a, obia bɛdi adanseɛ, barima biara, me berɛ ɔde me kɔɛ ne ne yere kɔ, ɔbɛdi adanseɛ sɛ barima bia ni hɔ Maame to ne nkra. a ɔne me daeɛ. Ɛna me koraa me kurom ne Mampɔn, Asante Mampɔn. Sɛsi a yɛbie tom sɛsi a, mepaakyɛw. Yɛbie tom wɔ Asante Mampɔn hɔ a, obia, barima bia ni hɔ ɔbɛka kyerɛ sɛ Maame, me, me ɔne me berɛ ne hyia. kɔ o, to ne nkra ma me, deɛ wohia firi ne nkyɛn. Ah, nti mepaakyɛw agya nti. Ɛɛ kwan a wode me faa soɔ no, mepaakyɛw seesei yɛhia sɛ bɛyɛ DNA na yɛahunu nokorɛ wɔ mu sɛ akwadaa no ɛyɛ ɔba anaasɛ ɛnyɛ ne ba because ɛfiri sɛ me period paa ho ɛbɛpem saa mmerɛ wo ne matwe ho manso ara sɛ akwadaa no ɔnyɛ ɔba. Nyinsɛn no ɔne ɔne wo dae oguguu so. Mepaakyɛw dabi. Na Ɔne wo me wie hyia yɛ da nso koro ɛ? baako pɛ. Wo wie A yɛ nso ɔtete dabi mako. dabi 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 dabi. Nti from Ɛfiri 16 sɛ years ni ɔne wo ɔfiri nnaada. so ɔne me okay ɔ ɛ time a ɛbɔɔ no maa ne baeɛ no a ɔne maame fie ɔkɔ ada so ɛsɛ na ne maame yɛɛ sɛ yɛnka mmom na Nti yɛnware maame na wo meka baa kyerɛɛ no Ghana sɛ wo ne no kɔ dae? mepaakyɛw meka ba. Dabi me brɛ no kɔ wo ne no kɔ dae? Mepaakyɛw me ne no na mehyɛ kɔndɔm meka kyerɛɛ no sɛ ɔwɔ hɔ no na Wo ɔfa hyɛ kɔndɔm? a memaa no hyɛ kɔndɔm mese no ɔno ɔne mmarima bebree na da Ɔne mmaa anaa ɔne mmaa mmarima? bebree na da Nti wo firi ɔhwɛ a aburokyire baeɛ a ɔno nso baeɛ no wo ne no kɔ dae? Mepatwɔ Ɛna me ama medi ne kan hyɛɛ gya maa no kɔndɔm. medi kan ɛbɛ gyaa no nti me medi kan bɛ gya 5 years ansa na ɛbɔɔ no ma ɛna yɛ mekɔ Maame awareɛ yɛbɛtumi aka ne nso maame mu. fie ne maame fie ɔna ne maame ka kyerɛ me sɛ me kunu aba nti me ne ne nka mmom nti na meka kyerɛ no sɛ ansa na me bɛka no ne yɛahwɛ ne mogya ahu because ɔkɔɛ na ɔne mmaa bebree na hyia nti bɛtumi aba sɛ yareɛ bi wɔ mu ɛna mase kaa sɛ ɔgyae na me me koraa no me ba koraa no me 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 kunu Nti maame wo ne ɔbaa ne yɛ a me ne dae ne hyia anaasɛ yɛ wo ne no anna? mepatwɔ me ne ne gya ba ma ne nsu kɔndɔm mesi wanhwɛ a na nti me ne ne hyia da koro no Mate. ara na mese daabi mentumi biom Mate. nti Agya ɛno Ben ano so no. ɔbɛba. Agya nti, agya Ben. Ɔse ɔbɛba na yɛayɛ DNA na ɔno deɛ kaprɛ ba a tokuro nam kura ɔnni bi. Ɛna mese wɔmmra. Me ara mɛtua ka na maame yɛayɛ DNA no de ama wo. Because adeɛ a ɛɛya ne sɛ ɔbaa a watena ase wɔ honhom ne nokorɛ mu na at the age of 35 wo ne barima bi anaada o na abɛkɔ akɔwareɛ na wo ba a ɔtɔ so mmienu Nka abakan koraa na yɛtaa de saa asɛm no bobɔbɔ wɔ mu. Na deɛ ɔtɔ so mmienu, barima bɛka sɛ, Ɛnyɛ me ba. Aberɛ a wɔnim pefee nso sɛ ɔne wada. Nti maame, saa ka wei me ara mɛfa. Na yɛayɛ DNA no. Na 16 years a yɛde asɛm ato wo so sɛ yɛntwa nto so anaasɛ ɛyɛ nokorɛ no, na yɛahu nokorɛ bi a ɛbɛda adie. Wai? Nti yɛbɛfrɛ agya ama no aba na wode akwadaa no nso aba na yɛateki samples no. Yɛyɛ DNA no wie a, Deɛ ɛbɛfiri akyire biara aba no ne Abusua atoa maame so. na ɔsesa ogye brɛ na ɔka me kɔhwɛ video no ɛbae na ɛnsɛm a papa yi ɛka yi abusua me mehu ne sɛ nokorɛ bi annim because ɛba ne sɛ Italy hɔ a kuro kakraka sei borɔno ɔte ɔne mmarima na ɛwɔ kurom hɔ nyinaa da sɛ mewɔ hɔ na ɛfrɛ me ɛna ɛsɛ ɛna ɔde bɛrima abɛhyɛ hɔ ɛna ɔsɛ na mmarima ɛwɔ kurom nyinaa da nti asɛm a wɔn ankasa wo kɛn nti ɛkɔ wano papa asɛm a wɔn ankasa wo kɛn ɛkɔ wano. Sɛ ɔmarima a ɛwɔ kurom hɔ nyinaa ne no ada nti nipa no reka saa asɛm no ankasa no, wo bisa no sɛ evidence wɔ hefa? That means wo ankasa na wompɛ awareɛ no biem. Ka woabɛyɛ investigation. Ɛsei na wɔfrɛ me, ɛna wɔfrɛ me. Awareɛ a ɛwɔ mu no wode nkurɔfoɔ ano nsɛm na ɛba bɛ ɛba ɛba bɛtena w'awareɛ no di a, ɛbɛyɛ dɛn na awareɛ no agyina? Ɛbɛyɛ dɛn na awareɛ no agyina? Asɛm a maame nso ɛka ne sɛ, na ɔwɔ 35 years na ɔne wo ɛwareeɛ. Wowaree no nso a na ɔyɛ virgin. Nti nipa a ɔtumi ɛkora ne ho for 35 years na wotumi bɛfa no na wo ne no ware na wo ne no wo a, did how much sɛ wo no wogya ne hɔ kɔ for some years bi a na wontumi ntena. Ɛna wontumi ntena na waba bɛnyem no ɛbɛ ɛtɔ so mmienu a wo sɛ nyinsɛn no nyɛ wo dea. Simple, bra na nkɔyɛ DNA no. Ɛma ɛfiri sɛ wagye wafa ka no de ato ne ho so. Bra na monkɔyɛ DNA no. Wei yɛ free of charge. Obi na ɛfa mo DNA ho ka. Nti sɛ DNA no ba na sɛ ɛyɛ wo ba a, wahyɛ wo ba. Sɛ ɛnyɛ wo ba nso a, na ɛnde obi afa ne ways. Because ɛntumi mma sɛ ɔbaatan bɛtete ne mmɔwerɛ mu de ahwɛ no ɛda ɛbɛwie akyire no, na akwadaa no abɛtɛn na ɔsɛ ɛyɛ wo ba, na woaba abɛgye animuonyam wɔ ɔno n'awadeɛ ase. Sɛ wosi hɔ kɔhyɛ mu ara, biscuit ne tɔfe nti ɛtumi bɔ wo ba saa. Sɛ me koraa yɛ nokorɛ deɛ a, mente aseɛ. Obi rekɔ vacation kɛkɛ mpo a, ɔnna. Te sɛ me a mete ase yi, na manya atadeɛ fɛ, na the next day no merehyɛ de akɔ baabi, anaasɛ merekɔ program bi, anaasɛ merekɔ some trip bi koraa, sister, menna. Na ɔbɛ mese ɛfɛ no sɛn, bus a mede kɔ. Nya deɛ meda, how much more sɛ wonim sɛ worekɔ baabi, wo ankasa woabuki wo flight, a wonim sɛ ade no hyɛ eh, anɔpa. Woatumi ahwɛ TV ara ma woamɛse wo flight, ewie akyiri a, ɔbaa no anaasɛ nso bɔ wo, ewie akyiri a, ɔba, wode saa bɔne sɛ na ɛba bɛtua ne ka. Ɔmma no nkɔyɛ DNA no, sɛdeɛ mekae no, akwadaa no yɛ ne ba a, na ɛne wahwɛ mu na wahwɛ ne ba. Because anuonyam hyɛ biara ba wɔ akwadaa yi abrabɔ mu a, waba abɛgyina hɔ sɛ wo na ɛyɛ agya, aba abɛgye anuonyam no bi. Nti saa mmerɛ yi mu no, ɔmma no nkɔyɛ DNA, sɛ ɛyɛ ne ba no wahwɛ ne ba, ɛnyɛ ne ba nso a, na ɛne wakɔ ne, wapɛ ne baabi afa. Abusua mede wo bɛsi ase, like na share na subscribe ɛfa ɛma me Akosua Faculty ɛne me din na ha ɛnso Emergency Ghana Movement TV. Dasɛ nɛ. Mene bɛsan so de ahyia mu ebim abusua. Mackerel.